Kasee na ugiso shano de do so ya Adom Trotro ya courage ho na prince wo so asie do ne Ghanafoɔ bi ahie nura mampani ne yedi nkomo omutie de no no mo hwe free pampani ne kasa ne mu prince yentie de Ghanafoɔ kan. Ene omo eye Adom Trotro mo beka ya omampani e de nsem bi ebetu dwa eye weekend yi e de fa COVID-19 ho se de COVID no aba na wieye eni ho biem nanso no aba na wieye no wo se levy bi eda so no omanfo ebekoso etua enu twemu a o se nsawohoro omanfo enhwe se omo bekoso ahoro ene nsem bi e ka ho ensem omampani di tu dwa weekend ya etwemu yi madwenkyere e wo ho ene sen. Oh, yɛkyɛ obi bia ɛsɛ nya ɔmampani etu dwa so yɛso yɛatibi yɛti ɔsi 11 anasi levy COVID 11 no COVID-19 na akɔ ntɛsi yɛsu ɛde yɛgya levies ni tua ne ɛhoro yɛn nsamo ɔsi mo yɛn kɔ so ntua o dabi yɛn ntua yale no kɔ de yɛn ade yɛbetua biem yɛni skɛli betua sɛle yale na kɔ bia mframa pa bɔ bia ho atɔ no enti yana na kan no de levies ni de beja etua osimo nkoso ehwe existing protocols nsaworo na de no so nsaworo na eguso a yɛhoro yɛnsan bɛsi entu yare na asekura ne ɔman ne susu enya hode ne yɛ adwuma ɛbɔ ɔman no Ghana for yetiamo na awia no yatie se Ghana penia kan sembi na ebe yina no ke da COVID no aba desi aba yare na akwawie ti akwawie no desi ayehu se yan wa yakom nyama yakom e Ghana sika dodo aya sei nyama hu e maye nti desi an COVID na akwawie sika entua sika bia biom e pese enye bibia social distance etimi ro yansa etumi ye bibia nice e ma Ghana for yo mi Ghana for nyina na yahwefo na atefo nyina de amampanya aka no aya no kore e wo mi se wuri esa na se nose mask na ma patients ende ho ana de eda hu ne se yare ne so aso atwa ya hu se yare ne ba na ma akọ jiska awo yare ne chi ba se yare na akọ saska no so ya hu so ma yusu ni nyina te pese omunya hwehwem ma na hu kwan a mu di saska no eye omanfo adwenkyere efa ensem a omampani ede betu dwa no Adom Trotro eni etwegu mu efri rich ene de brel no se Trotro no eye ma me a midi mate e wo kanim no ye beka se away